Another man, dear, who ye, dear, ha, been. Yes, it's a collar, man. A better chin to Quaba. Into a slow castle. Another man, dear, who ye no, it will win a bebao. Ne ka hu san kwada e ma enkokra ne mrewa ayarefo gugudem o enu nti twa so Adama asante flag no e wo dia ana wa wansam ka e wo die ni pita e asante fo enye ufi na akwasi buroni ba adama na kwa ba ana asa ne mapapa na adama ye de ba asante Ghana no na anti ase no wonya hunu hwe oye mu nkotwa ye mfrew ne ya maso ye be kan ho asem akiro enkono fo dansa so wona ase etu bondia ya boye mu ase adama ye wona na ni atia ye maso ye asante fo ne ye wo ha adama kenchas mo ba be sinaye if you know we and a swatting in a bag, Adama was one your pockets here. You really have found to a Germany president to Gromia, Pamao, you really know, Elwana Ghana, President, Mahama Aba, Nakufu Adwaba, I, Oman uniform mark of war, who name with your Lawrence, a cassia at Watwa, at Bembo Swama, at the Bayo, you really and same way, a about plenty, none was anti IGP, our Ghana IGP, I am for the or by Masia Montes. I'll back my message. Madame, money as anti police, it would be at Trada, it is Santiago to the young fro. Where the only be you did be a young Diribian can come once of the young fro, here to a job base of a teacher, but who was the ground beslow, the one beslow, Chacasta, near Mana, a bomb mine, being young country in Macasa, here the Wokan, any American, and the Sabam, as Antipon, any machine city, Watama, neither Madame, as Senator, and fro. So we are there asante de ho de asante. Asante ko ya from say asante eye wodom. Eye mrantie ne mmaba wa ko mate a omode hiri ewura na ase tutuwa bebio. Omachi so omodu asante man na asante madom akoma so. Opon de obeye bia he ya sum na ukotoko hene. Omo sum na wupo, wumpo. Ono no hena. Pese na chinna ni mo hene bia ne ho. King Solomon of our time. Asante hene edene ho ya asante hene de obeye so de ne flag beto from so be pan ntuma agu se be jessica dwa se be de tumi asake ne kwa free ne se ken ne kura de hia yo edi wo tumfo na ase tutu asante hene no kura no emu ede kura che ne nyina na ni monyam so bom eti wo de wo podumpo ye de asum na awu ena asante yodom eku o mati no mo se hwe ade na nadom ahene ye no IGP wo hu president of Ghana mo hu ye di money ne hwe mudin maybe a twam kind of sunya no krom nkofo akwatake asante hene saa asante nkrofo saa made nsem satam na dampane na woso ontimi anka hwe na sese de yantina ho emma na nadom ahene mfa asante hene animu meye fom biem na asante hene do ne no ho adade so be fie no anaso ne dabi ne tipe nkura no ne nanya na mmom wode be woso o mo de sa asante eye odom asante ye oman asante eye kingdom asante de no ho ansa na Ghana ebe kan bom amana ye Ghana eti se wo mo tena se anase mpanimfo ankasa anka hwe amfa ho no mba tena se hwe ne din amana se tutu da biada na nadom ahene atake no nadom ahene kan semeni kwase woka nadom ahene pese wode ne nim twitwi from a na se mo de mo tia na mo se mo nka de mo de o mo beka because o mo de o mo hene de wa wode ho beba no o mo no bedi papa ena ekuo fefei asante yodom yi efo ede aye press conference ye pa atsi na nadom ahene warning so o mo sira no o mo pese be ya ansa na de yoyo aba na no yete ya yete se drivers fo a omo ya adwuma fi komase de ko brumem efa omo de ko bruno hafo brekum ne adiade omo ko hia driver ni ba ko a oya adwuma de ko abesim enam se asante flag ebomunte no yete se ho attack no ho den sada ya asante flag ebom na meka se wo bank na mem a asante flag no wo mo ka me wo bobomu kra no enya asante fu flag na ye obi fe wato wo de abonachi wo de abone kam wo de abone kato wo ha wo no sei na se tutu eye no ho wo ye no fe na ya hene ye me fe mato na ye me de abome ka achi eno nche se wo ya buru ni ntu onyusu ana ene no mo akotake no ho den eno na ne nnuanu mu e kasa ti asa nya e basa na de titimu e ba ye nyina ye baako na mo mi ntum ni asate se na se tutu eye king of Ghana wo ye wo hene pon wo Ghana ha se ya de kwase de ni twitwiri fom ana se do be ye no obi ntimi enyai se
the why no enya na said why no oni kwa se woye e president kura ntimi nkasa asem we president kura na wote oman no etimi silence no na the flag na wo yusu no enya Ghana hankwa no yusu bebe boko bia na flag di nanim okọ kanse Morocco na flag di nanim China mem no bekwa na flag di nanim United States bekwa na flag di nanim flag na me yehu se na se tutu bebi Asante hene Asante your oman Asante your kingdom flag di ye and once na wako ya wodi na wogya we nyina ate na kasa oba attack na hase Asante hene dia fi yenum yenu ye no ni ye kura omo the strong warning kase pa e dia mana na doma hene yenko tie nsem a Asante yodo Asante your mind Asante da ho kakraka obia wo mu bi frafrani wo mu bi dakati ni wo mu bi kusasi ni wo mu bi obia wo mu bi na ma Asante ya Asante eti no tena sesa wo taake a adi ebeyo yenko tie nua mema ni nua man nsem a omode abetuja atenana won yeba aye to this Ghana fo nyina titiri na Asante Mawura o te kokoso ana pia o na nkwaso ye chiao ensem bia koso na nsen na se ya mpini ya minimu wo ho a na ya Asante no se de ya na kan se ya me Asante ho hia ye no na ehun ahia ye ena na se ya me Asante ho hia ye eni ti na Asante wodom yo Asante wodom ye ku a wa Asante mamu a se bibi eba kuro mu na se eno me koso na se nya ye ka ho asem de ye nsuso a ebebo ama oman no ana kuro na tumpon no eno se ye ka ho asem enti Asante wodom ye members na hu yi wo hu ye organizer wa ha hu ye chairman wa ha founder ye bibia hu ye nyina wa ha president Dr. Seth na me ka say ye nyina wa ha na asem titrinti a ene ye ne senkrefo ne Ghana fo nyina di nkombo ene se ensem bia koso a fa ye nana otikokoso otumfo ne visit to police headquarters no ho nsem na ye pese kakakra enya atenidie asomdiem nana do ma hene emze ne yira fini oma bebre na ye pese ye twena adwene si bibi so se de be ya onko gina baabi na on san kekan san nsem na okan ni biu ya ma se ye ba bedi atem dabi na emom ye ba se ye ba ba address de okan ye no se de be ya kola bi ti baabi a obehu Asante ankasa se de Asante ankasa ti otumfo osetutu abebio eya Asante hene doma hene woye doma nko hene wonye bono hene se otumfo etutu ni nan ekọ IGP ho a se okwa professor nyuma ekoso a ne kwa so a no na empo enka wase bo IGP mom na ketutu ni na ba otumfo na se wonu atase ehun se oman no se sebe employee as a penisi se peniti fi na so oman ma ono so timbi na se waso otutu ni na so wakoho na se na na do ma hene kan ho asema ya atwetwe so kakra ntina ene ya fre senkrefo nhia mu no ya kama do ma hene so ate se otumfo ye otumfo so watwene mu tan ne betre ya ponti fa no to otumfo da empo kra no empo sebe o bantama hene ne ya friends amampo hene nom ne saa ahemfo no konti fa no to mu na nkampe so otumfo so onim Asante history ana so onim Ghana abakosam a tama mo Ghana ne beba no na otumfo Asante no na ye de ho muntie ne yepa tama mo Ghana no beba no na Asante de ne ho mpanimfo bi na tena ase na omukọ no mbohu se no Asante ya Asante man ana mo go coast no so wo ho ana mo stress se yemfa mo ekwa be na mo fa so de mo ho free abrofo ne nsem ani esade a mo mo aye ne afia ne ho efiri na mo hu se omukọ na kaketekete eti de beba ne se wo se omo edom ho ebedo mo ya say if you can't beat them just join them na che se wo so be sre nim de free ye na na no ote so den no ho ampa omo baaye no ehye amoye ne se ka mo ma nana mo se nana de oye king oye hene e ka se king na eno no ejuna ye otumfo oye king no mo se nka mo be ye monarch system nanka ye nana abaye ohene ama ye nya prime minister ni nyina ama so nana onka sai onka bibia
na na ya asumdwe hene enti sem bi base a obeti din obi anka ho bibia ba ase na na do ma hene pe hype a wode asante de pe hype me nwanwa pa sa de we madwene ho amenti ase enti mon kama ye ka anase mon ma obi a wotie bia ma do ma hene nti se before Ghana no na asante wo ho mo Ghana no na asante de ho dada asana mo Ghana na ye den eba enti sa ye de ye ho asante de ho ababom na sa asante ni nyina kabo ene mu nyina makabo na ba ye Ghana na se ye na na anya ye nya prime minister ma ye nya monarch system a na se ne president na woso a adenti na president bia de bia konya obachia wotumfo na do ma hena o machia wo adenti na wiase nyina se empompanifo ko pebosia enya memanum o eya president abetwam Lawrence kan bi Atamas kan bi yewura Mahama kan bi yewura Kufu Ado kan bi obia kan bi se wo ko pebosia na se eduru de adin a e wo se wo fe otumfo eti adenti na yemfre na do ma hene na yefre otumfo na empo ade edwetwe masokra ne se ne ye na otumfo atutu ni nan e de akọ CID headquarters and as a police headquarters na do ma hene yemfre obi ai ana also lobby ni yemfre obi se wo ye wo hene wo na wo ye king ekuro yi mu a fre ne yemfre obi na me ka magana fo nyina so ate mo ma ye mudi aye wo otumfo senka wo ye kuro bi so hene a ena kuro bi so a akede da no fom mum ye mudi ye wo mum ma ye mfa tribalism en say o man no because the equals no tribalism ye dey say o man no mum ye mudi ye wo mum ma ye mudi ye wo because otumfo enka senka me say wo kuro bi so a enka ye nipa nyina bebo twi na ke ye da no fom nanso se mu de motomo ba bi na se mu de mu mfa ni die ene obuo emma ye nana ye ni anka sanka ye de obuo yesi yema ya santu nyae ti ye de ani die ne obuo nyina ma yewura eti de America ma etwato ama ye nana do ma hina ati ene se efiri ene ekro yesere no onyina no mfiri asantesem se bibiba na so no ofiri se opese oye bia onya bi na onyina no mfiri asantesem na yenka ya asantesem so nde ofiri se sebi on fa buo ma opemso a ye ti ade buo ma opemso eti onyina no mfiri asantesem nim na yen to aso nye asantesem no so no so nya ne do ma asem project okay ye ko ye next ye hu se Ghana na ye hu se project a abandada no be ye twa mu no me hu se ye wura Mahama ye hu se wo toa so nana ye wura ye hu se wo toa so won kai na emom kuma se de mo twa ye ja madawroma ye sra mo interchange no ho asem no swami interchanges ho asem na ye ka no ye sra mo ada ye de Nyankopɔ di sra mo ye koto dwogu fom ye sra mo mo ane ye nyanwie ikoma nyina ba bia ye fasika efiri pa ya asantemam ha Ghana ha nyina ba bia fasika efiri ya asantemam na nso hwe mpunto be na ekoso asantemam ye sra ye wura mama ye se wo na wote so se omampanyin wadawroma ye nsa de ye nsa yam kotodwogu fom ye sra interchange ni de ye sra manyi wani hinta ho kra na bua na interchange etimi enko na kronimu so enti kakra ya sramu a benefo because ye hu development bia akokoko so aka ya wura Akufo Ado ebeye ya ene omoto atoaso sa kwan ya da amasaman sorry ya friends kokuase nsawam road ye hu se omujato ho ba omuko kan ye kakra bi na no omasase ye ya sramu ye so interchange ni so hu ya efutro kunyan wadawruma ya sramu mummua na munya interchange mai na eno no so ema ya so ye na ye ti kronum ye hu hae kakra wadawruma ya sramu a ye koto dwogu fom enti ene ya meeting press conference ya enoma miensa pa ena na nya de to so miensa me de ye de yansam ni nyina ba wie no de to so miensa no ye nya ntiye se abisim kasa efiri Kumase eloduko bonono so mudu abisimu a omo se wa ebe hu se Ghana Asantema flag
eba hu bia de beka just say why ansa na why den watwam to for sticker ana say otum for sticker bia bo hu bia no de beka just say why ansa na am watwam yesra mo se amoye de mo frɛ traba wo ana say de na moye yesra mo asante ne bruni ani ntokwa o edina makasa de nado mahene u keti ade bia to wo na hwɛ yie anado mahene wo ye panyini sabi o sabi a sana wu twa to ho no hunu sɛ dachi bia no e de asɛm bɛba o empanifo am wo krom na mo ka bia wom yesra mo ne nado mahene nkasa sabi yese panyin trafie master fiamfo na panyin so wo we nanka no sɛ wo trafie ma enkwa we nanka no ye ka nanka we fo ho so ka ho bi sɛ panyin wo si krom mu a wo so timbio wo timbi yesra mo panifo am kasa ewom ọmọ mpanyin ne nkrofo yesa mo mfra na nado man na mo ne ntrase ni sama woka no edi ojamom na eba o on se ebia ne se ye ya ti no ye koye hwehwemu a ye de ye hu no yesra mo so mo ye sa de na ewa bisimu won munyai asante ne do man ni ntokwa asante fo ware do manfo sorry yes omo ware domafo ware asantefo ye ne omnyina ya adwuma even ye kura ya adwuma ye ne domafo na ye den eye sesi a me no kasai me ne domafo ba nipa ba miensa na ye adwuma sesi yesre mo ye ni bunu ene domani ntokwa bia na domahene wo nya ebunu nyina ahene o wo ye domanko ahene adenti na wo ye ojamumi na wadawruma yesrawo ya di nyankopon di srawo da ba ne se adwama on se de ya kasa ho basem ya mpentokwa o manga na mu se tokwa sisi ya na do mahene wo yire ne nkola no mbefan bia wo de obetima sesa wo yire ene o made wo makogwa buchire na nkomu o mete o man ni mu na emrewafo ne nkokorafo enkola ne ma no o mbefan ya sramu ya mpentokwa ya okromo entokwa ni bia kokoko so ama bi so ama ye de ne yahu ekwanya ye de nkola ene maya ene emrewa ne kokora fa so ye sramo ye kuro ma asumpe nko a ye ni obia ni ntokwa mama nyamma ntokwa sam bia ma tribalism tribal war ene sa no ma ye sram ye nya bi wo ye kuro ma ye nya bi wo ye kuro ma madahoma ye sram nti na butaiti a ye press conference no asante wodom enwa ne de mede eba wiye yesra mo a de onti ye no nanado mahene nti ya mo hye video ima ne vara no obia nti de onti nanado mahene semse ebia ne onti ntem mo kan kira no because eno ma bi wo ha ekoso a enka yie kwa eno ma bi wo ekoso enka yie na ye de yanya tu enwa si wo se ebe sum Ghana man ni asante man ne de enwa ne ye be ye mpento kwasem mo bia fa ntokasem bia ma ye ne doma ene e fa ne sei doma ni asante eni ntokwa bunu eni asante eni ntokwa bia fa so bi ntra oman na mpuntu e be koso ama oman no agira ne naso no eno nkwa ne ye hwehwe nyame nhira obi a yansantrafo ye nyina nyame nhira ye se ye nyina ye ba ne ye bua ma asante ne Ghana nyina na akasa no asanteman ekuro asanteman menma asanteman mrantie na akasa no sesese no na ase tutudo no ho da se mrantie na tie se kurom won na be face what so be so se de na de si a omu betwa se 2025 na wo kan wan fi wo mu e se hemfo ne de se ya hwa anya obi ankasa eti no bi ankasa dia ene na mrantie ne so omu do mbekasa because na se tutu eye hempon ya sum na ye bo edi ane abo emu ase ye bo edi ebebo ne mu ase dia ma no efi so ni ya sum na kotoko hene no onu ankasa na ase tutu omu na henia ye so omu na henia ya ko no etu tira ba bi kasa kasa tie na ase tutu na mo mpanimfo a wo Ghana mo nka bi dia ene se wo do omu se wo de si a omu de betwa mpanimfo tena se ye hwehan ama sem na koduru ba bi eni kwase etu akosi baby enu kwase esi akoduru baby a patakura enyeje se de bokonsam ne bai saa na menim empanifo peso mo hwa ma ne kosi o seseyo chieftaincy minister interior minister o ministers for aka moto ho na nado mahene kansem we asante hene obo asante hene din wo kase wo na mo hene din moto ho no atake asante hene na mo hene din wo atake asante hene me ha mani nka kwa almost 8 years ni
papa yi nka no ho asɛm da na sɛ tutu ntina sɛ kora nka ho asɛm da na mmom onyakonya kasa no atake no no ka asɛm a enim na mo hwɛ ne din mo pɛ sɛ enkwan kodu ba bi a eni kwa sɛ eduru maka sɛ asantefo akɔm ho sɛ ne yɛtete na yɛtwa nkrofo ti sɛ ehwem yɛkoko di asase nyina no mo pɛ sɛ enkwan ne nkodu saa nyaka sɛ papa yi de ne tumi ɛgye nkrofo nneɛma wabra ɔno so mfa ne tumi ensisi wɔ bia wɔ Ghana ha se yɛde yani ɛhwɛ ɛma mabunu ɛbɛkasa mabunu bɛkasa ɛna de ntokwa ne ɛba no because ɛba saa na asantefo youth bɛkasa mabunu bɛkasa because ɔmo defend yɛwura yɛna na no ɔmo defend no saa so na no mahene so nkrofo ba bɛkasa na yampia sɛ ɔmo toto mane ɔmo mani ma bakwasɛm ɔmo camera ayefo ɛne mic ayefo nti no no ma betena sɛ ɔmo kasa tie na asɛ tutu no ɔmo kansa na me kasa tie na de ntokwa aba na man yɛhwɛ ne din mo mane nkoduru ba bi bedu ansa be se mo stop na ansa na ɔkeka nsɛm ma sɛ no ba bi ɛkɔ no de nkora na ni abre na de nsɛm bebre aba ha yɛ nyina yɛ ba ko ɛyɛ peace yɛ maintain ɛwɔ so wɔgye tum sɛ yɛ henopon bi wɔ hɔ no henakyi nani mo no wɔ hɔ ansa na mo nyina maba sɛ the Constitution Act kan no category of chief no Asantehene and his paramount chief see Asantehene and his paramount chiefs it's no po wodi kan no kwan de wɔyɛ king ansa na mo paramount chiefs matwa so it's no ogye tum saa na obi ahenie bɛkɔ so mo man nyim tum saa Ghana president ene mpanifo mo man na ndom ahene entiasia sa se fe de won tiasia mo man entiasia sa na asundue emra de ye ene papa yo ne ye pente da bia tiasia ne abo ho de bi kontokwa ba da bia meka se mpanifo enkwan ne ayi emema ne dom beko na ya ba tanfo no man ye de omba fefa he de dom akọ ya man tokwa ne mansa munsia no kwan ansa na na se tutu abebi o kotokwa hene aka no ho aye 2days TV ananda na o shama subscribe video no wi na o shama mansa na hwe we are comment section watch our just be any about kuma ka just ha esu yamba kwasam Ghana member chief sense yen phone kum ene din ha se to ko to video nso na waboso se na be ye the video tuma obonya bi ahwe da bi rada e o de share papa bi asante ma de share kro afo de share bia na ni ba na enemy na mka me se ojana no wodere na meje wakode am to so ne nsa no be share da bia e wo 2 days na me ka cho se ye dia yi ni se boutique e frɛ wo Valentine ne nioma no batete so se hu efende papa fodo fu wura ho na mo ko gigibi na mo hye o wasar betwe school junction fo so bedo binim sabboard no obo ho baga ya leader ni se boutique se bra e be gigibi na month of love enyina yemfa enye me no be hye da bia o to the